nenen komo no ye osofo obinim ene eye opanyini Kennedy Japan so recently when the two so the hon se mebrebe e da honom na me de to honom se a great lesson na lesson na a great lesson no e na me pese yidi emu enkomo kakra. Said the Biana, no, and a dear, and your fire for fire. Or see Abraham and Moshe dear. Said Ubia before then now say Ubi Wama, a Cobas Ubi Krama common sense family. Ubi Wama common sense family. Afi Ubiti Blano, Chauti, no fine Chelsea, Yanko Pon, El Honomo, Afi, no one sound fancy so, and the Ugane. Like I said, Ukano Wanoka, now they are to me. I have one. Inti ni nyina mu no yen share video ni inviting for your number no wona ya na ehia audio preachings ni bi no obetimi ama message WhatsApp na ye di audio preachings ni bi asande fa o pese oni edi nkita ho pese o support media hodo a ye ni nyina no eno so the same number 0247 947812 0247 947812 ene topic na ye honorable Kennedy Japan ene osof obinim say issue a eda o montemo a akoye oham no de Ghana fo nyina no enim de ekoso na me say a great lesson e kwanye faso ye great lesson no enie edin kan no ade bia sia was so task and yam be free moon. If you more fun, no ma a coin at that honorable Kennedy Japan, and nay, Ubinim entem. But, medium a funnel every different angle. Said the Baya, you be seen a lesson be a dear free Sadi Wimu. Nani in a mono, Edin kind. As some by ya, honorable Kennedy Japan can say, Obey ye. So for being him answer no or also at there and say opa onyi and on also there before a year na ade ba ko a the person nyina no yete ase wo de course ni nyina mu ne say ade friend say afutuo anase nyankopon nipa say oye wagune say ubegu nyankopon no animu ase anase odi nyankopon din ebetu na mon na odi agu nyankopon ni mu ase ya ade ba akwa ye mfa nhye trimu ne se obekan Malaki 2 verse number 7 wose wosenka asofo no kro nimde na ye pe nyankopon bransem efiri wanum ebisa wo ye asafurade ebofo nanso wose asofo no ebi afiri okwan no so amane yentie ne ye pa wo ma firi okwan no so amane ne santi ama enipa pi asunti embra no ama nipa pi amane Ubekan Matthew 15 verse 14 Yesu ka kire na suafo no abra na suafo ne kan say wonim se Farisifo no tie asem no ato won suntudua no asema Yesu ka na woye anifrafo a wo kire anifrafo kwan na se ni frani che ni frani kwan a won ba no eto amanam edi se du bempenso na wo pese ugu nyankopon ni mu asia for so long a ebre du se ebre bitimi duru ema onu nyankopon no enso be ma oni mu nso oni magu ase am say a great lesson papa if you say one say obekan Romans 2 verse 24 wose ye wonkrofo bi a obi free verse 23 a wose wo a wo akwa ho mbere ne mu no wonam embraton so adi nyankopon anim tutwiri fom da bia meka sese unye o kristoni na akobo kro no a eye wo nkwa na oni magu ase unye o kristoni na se ukodi ewu a eye nkwa wasem but the moment wodi Yesu din beto wo so no se akwan ma ohaw anahe kan ba wo ho a ebi kofo no Yesu enu nti na se obi mpo eye police ana nurse ana se honamfa mpo obi ye doctor ana obi ye MP ana minister no okokọ ye pro ye ne kankan ne dwirim bi ne beda abontena
obehwe no ne a suspend no anase yi na di said ye be ya ekuo no animonyam ebetena ho Nyankopon adwuma no obeka 1 Timothy chapter 3 verse 1 osis obi fa Nyankopon adwuma na hwefo adwuma wafa adwuma pa na de ese ohwefo ne se enisi enya ne ho asem bi de be eka na oyere ba hokunu nanu so da ho na adwene muti ya Bible na kire qualities ya efata obi a oba be Nyankopon adwuma na so ba be Nyankopon ehwe adwuma enti se honam fa mumpo no wo hwe obi adwuma na wo hwe ne yie na sa nipa kro no nso ebe make sure say obeputu e wo to so a the same thing ene Nyankopon no nso so wo je wa agwene say wo ye wo di din ebetu anamon e wo abra wo nye no according to Nyankopon kwan so a ade ba kwan fa shetim te Nyankopon onya wo sa akwa etu be kan Exodus chapter 20 verse number 5 go inu a any verse 7 na was emo awurade Nyankopon di kwa ade Nyankopon di kwa no onfa na ho totoroto say ye kan Malaki 2 verse 7 no a abra no woka asofo bia wo ma firi kwan ne so amane amama emenam so ama nipa edu mochi asuntimura no de Nyankopon asem kan ye ne se onu Nyankopon ne se ne santi obema asofo de nim ade bayi agu ase hwe etoda na se asem esi anase issue bi eba abontena wo yo kristoni a wo paapaa mu na wakari na watase ewo Nyankopon adwene mu na wonya nema bi mu ntiase se osofo bi nim oyo obi a se ye nyina ye nimu a na won se mebrebe abapen ya nyansabo akwa a wo happy FM na se onde na se mbabo ntin se woni ne sofo ketua bi eyere akwakoda ya ho asem ko pie ya ebeye didi ewo man mu eno achi ena Hot FM fo nso eye omudwumadie a omuye na nwumra omudwendwene nsema esisi a enwanwa ho a omkobo obinim asem so ya okofa page ba eko Hot FM ko paapa ho no no ipa chawo ni nyina mu no one ansana ubetuwa na mo mepese ye twe adwogina de bi so na angla me tamofiri no obefa nse honorable Kennedy Japan ebia me na okase Kennedy Japan de ni na adwene mu se obinim abeka no enti ogu nanim asana se oyi ne nsem a owo but esan so ye opportunity edema osof obinim se Nyankopon efa honorable Kennedy Japan so apa ne ho ntoma amanani ada ho obekan Luke chapter 12 verse 2 and Luke 8 verse 17 wasi ade bie ne honoma ehinta enadi ade bie ne honoma ehinta empie enti eniema nanka ewo sum mu no se honorable Kennedy Japan enya mani TV sum pa ye nyina mfa nhye etiri mu se osenkafo 12 verse 14 aka wasi eniye nyina Nyankopon de beba atemum ene de ehinta nyina nso so papa oboni o ye bebu hu akonta ekuro esiewa na se epumpunu mu a aya na etadi udem na epie de a ni mia ene eso na muntu enye den eye atanyi ankasa ankasa ene Nyankopon ede bo obinim kokko ebise one se asofo ka asempakafo ka na still onti ase a Nyankopon wone bre odifo obi ne efre no Biliam na Biliam no be kan first Deuteronomy chapter over Numbers chapter 21 22 and 23 hono mo a Barak ebo ne pass onko dumi Israel for abra oya aso den se obetu sa na mo no na furumu ya otene so no
ehunu bofo e wo nanim abra na okọ akwakutu sa na mo no na odifo ne afurum nka ho na nka ye obi anani abi enso odifo no wo san ko hu bofo no hu bofo no but aboa no mum e ne hunu bofo no Nyankopon efa afurum no so e di sewu billion abra afurum no e stopo ye no according to bofo ne kasa no sen kanya afurum na nka stopo ya ka ba na nka watwa billion dada na kese o fa na aboa na so eyi na tan e wo sa ade no ho na de ti amese eye lesson ne se obi kwa ye osofo odi bone krampa bia e chan obi nim de yi nanso ne de ndide enyam pie ye yenya kene Japan obeyi apie entubon se obi nim de aben no so beka bi obeka ma na broso mpo but sadie Nyankopon tifa afurum mpo so e de yi billion matan no sa na obetimi so afa honorable candidate Japan so ama eniema wo ye de wosuma sa egu Nyankopon adwuma ho fi no wayi apia bontene. If we say Luke chapter 12 verse 2, yes you can say ade bia no ma hinta ena adi ana say hinta yenyi so ena yesu sese hinta sade nara ebepi enti a lesson it's not about time obi nim be ye me ne ho ahwa na enya videos are oyi no TV no so nyina ye clear do ebi mu ho no ma betima ka say we dia o enye sa ne tie na yesi but ebi nso ho dia eye wa okasa ono a etu sa na mo no ya eye clear say emfata Nyankopon nipa e wo so obi mfa ne say do apie de ba sa wo dwene wo wani mo nyam ho a wa ho ya kan Japan ka na won so waka kan Japan ka na won so waka ebia Nyankopon e fa no so ahoro mesi afurum mpo Nyankopon afa na so e de asebu billion pen wa anko ka no asem ka ebia nka bone we ya wodi no osuma se ye no enka obi anim de anka koso o so koso na nka wo yo but the moment ade bia wo sumu ebeba han mu no simple onini ugusu eye sade nimpa wani beda ho amotu anamon ade afirim enti se isu bi se yaba die wo se osofo obi nim efa no ne ye se David a wadi bone wo 2 Samuel chapter 11 no am yakum Uria akofa na yere Besiba na Nyankopon asoma odifo Nathan ese ombra emeyi David atan yentie ne ye pa Nyankopon adwene a wadwene ewo nanama watu no ho no eye punishment ene Nyankopon de bre ono David no David egitum e kan se waye awurade bone tie ne ye waye awurade bone edi senka Nyankopon anfa Nathan so anko David ho a enka sa bone na nka David adi no enka beye esuma se bone ama David edi akowuo ama nka chiresu nsanso no ebe affect ne krampo but enam se Nathan ko mu no Nyankopon a onya abahye bone no opon se David epa achew enyina achi o kan Psalm 51 a sam paibo no a David boy eye time Nathan ko yi na tan no David ekobo sam pai no pa Nyankopon chew sa bi na wo se osofo bi ni moye na wo jai ansa ono so de ma ye obi hono mu amenka asem bi nkyerɛw ye onipa bi hono ma by nature naturally Nyankopon heda ye ne se o kiri nkwase asem ana se waye honhom fam waye de se ohoro sapo ebi kura wono ankasa de wonye na adwene se bia o tu nyame ma na mo bia ye serious bi but nyame betima fanso bia ade ahoro amwani ada ho David de no se ka Nathan anko ho a ka David enko ne oba ne bekoso wo hyehye ho tie ne yi onu oba ne bekoso ahyehye ho edi bone ahodo
but na Nyankopon ni mu no Nyankopon ni David wo problem but David ehum said there be Nathan aba no abegi na ten no David afa Nathan ho abufuo David wanfa Nathan abufu na mu no oso na sem nim na so ma enumye bia enka eba ne so because utie Nathan ka so de ba David nchanya Nyankopon sin kenkranta kro David fi o how bebrebe ene emu enome but again sachira through repentance Nyankopon esa ka che David se ono Nyankopon no se enam se David age ne mfom so na tom na yampa wa repent e wo ho ese onye biu no elunti the same oba no a David akofa ano no a echi David aware no no ono ne wu Solomon like David enya adwen sachira wo ho ema de ye waye atwamu no Nyankopon de che no enye time waye wa adwen se oba TV so a kono Japan ayi paint oba be justify ade Nyankopon chi second Japan opemasa de mpa me pacho onkan so yo sofo ne de ntina ono de sare de men ko obepa wiase mu ma nyina onim se ontumi nya osofo nti ontumi fa nyame adwuma nto ne ho so nti onye na adwene se oyo osofo nemom wona wo se wo ye Nyankopon adwuma wona wo se o tete akra akoma Nyankopon wona wo se wo ye leader ya Nyankopon asem kutawa wo de ti nipa akoma Nyankopon iri se kramai eke nipa enye news nipa le kakramanya enye news iri se kran Japan enye eye de wo ye di bi mpa onyo sofo wona wa fa Nyankopon adwuma to ho so nti wo asodie leadership by example so obey Nyankopon nipa no kan Tito 1 verse number 5 going leader who qualities bia e was hwehwe efiri ho o se leader e was wo ye ho wese aye ni ho asem ka 1 Timothy chapter 3 Nyankopon leader eni se nya ho asem bi ka wuti nsem eboba ni nyina ne videos e bani nyina no a emu binya nokure mpa asem ka de ye nokure no so e de wodo wano eka ewo nkomo so a o justify say oba de wona ne wo mpana wona ne twempana na mpo wo sa de apokese atu ni tirimu sa de beya oba ne mohu se Nyankopon amfa kan Japan so ntu efa ne say Nyankopon fa kan Japan so apa ho ntoma enwene wani monyam ho na woni wo utumi no wa ho odin ne wani monyam no enu wo David de David kura pa Nyankopon che owie no Nyankopon ema Samuel atwe ne book no David boni odi ye no ya sa atwa Bible nim na David wo yere wo ma animonyam no nso hia bi etinye tam ni a wo ba dwene wani monyam ho se wo ogu wani mu ase na wo ogu Nyankopon ni mu dwene gu a wo ogu Nyankopon dwuma ni mu ase asosofo enna wo so dwene mu se sie enye video ayeyi no na 2 enye kwa na wo so dwene enye time wo so dwene wo pes wani monyam ho kora enim guase a wo gu Kristo no ene enkekaye ne achecha odi abeka Nyankopon dwuma na nam so ebe ma Nyankopon tamfo enya nsehunu aka eti Nyankopon na ho na wo so dwene ho obeka 2 Samuel chapter 12 verse number 13 to 14 going na David eye bone sa no okofa obeyire no o se Nathan ka chen se enam se wodi sa boni ama awurade atamfo enya abususam akanti eba na wo no obewu na kire se David ekoye bone no o ma awurade tamfo eka abususam ati awurade the moment Nyankopon nipa ho asem se bepie no you have no idea nsam a bonsam beka afa Nyankopon ho uni idea bia nsam a obi a won kwa asore ebeka afa Nyankopon ho gunim idea bia nsam a common sense family ni ebetima fa sa issue we e de tease a Christopher. It's not about time no akofa akotena ayi upage so obe justify e mape say ayi
one opana member chese ase de waye no eye normal dabi entekini sa woni ni wo beef kura entekini so woni wo beef tekini say wo di boni wo suma se na nyankopon afa le so say o meyi o boni ni mpie ne nya adwen sa kire na nyankopon dwuma ne yi ne gyae azan apobo nipa da sane we se me ye obofo wa bra da yerechi bofo ware Mark chapter 12 verse number 25 to 26 bofo ware wose bofo abofo omu ne yere yen ware eni pose dachi a atenefo beko nyankopon nchen atemu demu no yete se abofo yen ware yen ma awade e wosoro yen ma awade e wosoro negese abofo enware e ba ne sei e na oyeso oye angel na nso oyere ne Florence obinim onwo bofo aware da negese wo de watra ayi prophet e ko bofo ena mi tuko osoro na nyankopon bofo me ne bofo Michael wo betima fura ha no makosoro wa bra wo kwa abrochi so a wo teropre ntini nyina ne say it's about time Malaki 2 verse 7 going was see asofo na egu nyankopon adwuma ehu fi no nyankopon se obema omani mu so ide bai egu ase nti obi ni mu mfa ne say de wayo esie me say mama mfa ne second Japan na okese tia no oyi ni secret o on fa ne say nyankopon fa kan Japan so ama adie bia nka esie wa da ache nka de obeku gemu no eye pie because empie mpo atemu dem ewiase nyina bebete but eno de ka onya ho adwensa kire bia nti is about time e was we take ne say maye bone wako nkoto no masu David de no Psalm 51 wo de nya abotire wo kan verse 4 na wo si me hu me maraton na me bone wo manim da what a confession enya afi na be justify we de now bone no wadi everything is clear opa sign ho a wo targets thing na mu enan enum ensia bi ebe bow because video no ye clear we wa kasa ya obi ate obu a mese by nature onkwa asore kura na se wonye gidi ni kura by nature nyankopon aye na de bi se ohun kwase asema na se ohun se obi sisi obi ana ohun se obi ye ne ma yense mfata na enehi sana ono bu kan Japan wote tina ne party mun krofo ko timi sa ache wo mu no asa afa ya wo nso sa wo party ni ya wo san krofo no wi ase by nature sa na ye no untimi nyimfiri ne ho edum pempenso wa nyankopon timi fa obia e de ma obia ni ba no ho so wo de opa wo nyankopon nipa asema me ken hye ne nso wo de opa nyankopon nipa ya u preach pa na se bia wo gidie mu odu na area wo no area no nyina no nim se wo de usum nyankopon pa ada wo be ye wa agene se wo tu na mo bia area sefo no nsutu no eho no wo be hu se nyankopon ebe fa san krofo na wo mahwe ase da na mo area sefo no obe fa wo so akoretew indi se ye oba bi kwa na akopɛ no a obi tuma ka se nyame sofo pa na wo be pɛ me sa kasa na waka kire wo no nyame na efa ni mu atwe wa adwene asi ade bi so se owura fi hu se wo sofo a ofa oba akɔ na mu akayo wo betuma bi wonu aka asem bi na obi aka osofo pa na wo so kasa yi na chese nyankopon efa ni mu akɔre atwe wa adwene agina se owura fi hu se wo sofo de a ene ye wo kayo intimacy way a great lesson we osofo obi nim de na abawo yawo obi nim nsasofo bebre obi nim nsasofo bebre odi obi hu amanfo a omo so de be piepie edi se issue bi se ya ba is about time wo betena se obi a wo pen kwan kasa enu time se we hu ne se albuane ne medi epia manim agu asimpo a ma me nsre bone fata se fisa breko nyankopon bo me na mentimi ntimo mfisa na mani nyina mu ukuro ye ebi kosi ye wo Happy FM nyansabo akwade ya onu junior pastor wife ekoda ye die
eno no hot fm fo kan na de abufu akọ one bon no wa adem de se waye na obi ka ho asem a na kyese wo de wo tambia na wo ba ya ade na be wie no wo ya na wo dwene wo ani monya ho ade no mo discuss wo issue hwe wo ani monya mche no ho David na eboni one oba ne ko boni one oba ndie nyina mpa nyankopon se wo de akyere nyina echi no still bible no ame atwara ba mu nyankopon ame atwara ba bible nim enti akora ya wo ne kora nyina na oba ye Kristo ni a wonim de David ayo twam eba ne sei na obi anim se David egofo obegere mle bi atwam se ke nyankopon beka se o David ayembo ne wa pamechew se de ugu nyankopon ni mu ase no saa na ono nso etimi gu oni mu ase bi enya tama fa ne se nyame ho na ekasa fa kono bo kana Japan mu edigi watan fa ne saa na de esi na etan o ye sure say ye ma microphone enye lockdown na aba na asol na enye biwa ye ma microphone ye ma topic ese jama mo preach fa ho o ye sure so betimi because Romans chapter 2 verse 1 and Matthew 7 verse 1 say atenko ade bebu obi na ade bebu and Romans 2 verse 1 say ade na wo yi obi aten ho no wonso ye the same thing also the same thing until lesna mesi obi wo ho no ma ene obi nim de kura wo fom but osofo bi nim de na aba boni ebinum edi ni wosumase ewie sabe gina wo se ye osofo obi so nya osofo wo ya soreba okura microphone to dwom okura microphone preachi okura microphone hyenkom wo ye member wo ye osha owa so dem wo ye member ya wo no so wo gyenyum so sore boni nsam so boni a wodi ni wosumase nya asam ketewa but obejai ahoka obinim de because obinim de na aba na ne de na apie no nipa nyina hunu nti atemudam nyankopon kora asa yi asem we pie kora no asa wansaka na adwena enye nunsu bi ko obi ahu na wodi a ehye kokoam Romans 2 verse number 16 was ebre nyankopon ena mezia no so ebebu onipa bia kokoam asem aten se de asem panete nti obinim de waye me fa say advantage so de be pie be gu ani mu ase the next thing is repentance na ten ya soro no fa ye nyame som pa dwumadie sakra adwene nan kasa before abetu Yesu wana mo no ye ba with adwen sakra enye criminal mind asofo no bebrebe de criminal idea adwen bone adwen fi na utimita mo ba utimi no oba a friend wa bra wo yere na wo say osofo timi ko gina puppet na epitin enti wo mu no kra ya na ne mate wo say onye ordinary member nemu mu no wo ye a whole leader mesi nyankopon o kan Daniel chapter 4 verse 34 go yina Nebukadnezar eko Daniel boa kire ngurre mu no wose afemi Nebukadnezar meji os nyankopon na ye me kamfo ne hyem ne munyam se na de tumi eyeda tumi na wotimi de osoro asafo ani nipa ete asaso no ede onu nyankopon epe nti nyankopon ne bo na wo kana Japan nti otimi fa ne so de ne ye de ono pe ope se wo hwe is o twi Israel fo aso no o de Nebukadnezar e ko twi Israel fo aso abre nyankopon pese opanish wo no ti nyankopon pese onu gu oni mu ase a obetima ma woni ona wo kana Japan ono obetima piepia am wakode kana Japan because time aso ono abe piepia am wakode kana Japan am wajiwin se magu abontene amma wani magu ase se de wo so gu nyankopon ni mu ase e wo kokko mu no na apie sei no e advantage man e total repentance quotation na wo ko tu wo so dem a na wo pa na wo hu no e wo mebusam 6 verse 2 wo se wo na onyanko kura hia na se wonam onu masam so achewa kotopa ne chawo batanye chawo pa bia chawo pa bo wa pa wie ba na damage na nya ko so wie wodi nkan de no afi odi nsam gu na wo be pa chawo dabi mebusam na kan 6 verse 2 ne say adase na ono de asem na ba na wudim say wudi for ho but still now we say there no because now we nim idea you have no idea information
onu nim ewo ho ka won den da ba inshidan kan Nyankopon say na owo information more about you nti wo den no wo da begu abontene nti enye news biem but dia kama ho e total repentance. It's not about time when never be twetwekura na wo be justify the why as if say e normal na obi so ti aso dem na o dipone o fa ne gerachi o fa ne kunachi o twempena o ya azan o nyima yatoagu no wo se chan ho beka obi ni mu de a ese obi nya nkwanhia na se nkwanhia no oba bi pae a yebetimi apam but wonya nkwanhia na damage no across wo inside na oba bi ampae a obi ehun se wo ye okay but na wo believe wo inside eno cry dangerous nti wa oboni ahinta no ya na e dangerous esen de apia monte because de apia de obi ehun ti wa amia kro be ka gesa ukro ye ni mia but ekuro ahinta obi ehun hwan be ka se mia eti wo yo sofo nyame nipa Malaki 2:7 going no o se asofo no ene nkrofo a emma nya nipa ade no wo se Nyankopon na ase obema asofo ni magu ase betima gu ani mu ase se de wo nso gu nani mu ase no me say a lesson a great lesson who can second Samuel na if you chapter 12 on mo ba no ma Nathan ko yi na ten no chapter 14 15 16 hono mo no a echi ne ba Absalom ebete ne so atua no aba David edwan no na akwa bi ehia David a odome no na David nkofo no yese wo mo tiate nipa no a odome David no die David eye ne se munya no na ebie Nyankopon na ahya ne se onome me adentira David nim se bone na wadi ndada na wakofo be na bia still Nyankopon akoma nto ne yem wo ne ho enu ntino ma nipa na be hia na dome no David age atomu se enu mi ba ne so o deserve because kai de waye atwam message kan ono bo kan Japan do be fa ne se bia ono na nya beef no ne wo ham but bia nyame so fa ne so akoro ama wo so ni magu asam wani aba ho so am watimetu anamon foforo efata adwensa tera ya bi esie wan kadu ko gem Nyankopon e ma opportunity to repent itaka ko ba ne sero se ono oba bi se hon ma me sure se ba na akwa no onne chomtin tontan because eniema ebesesa ne nyina ne se total repentance ene wo so nya e wo urade mu na wutu Nyankopon ma namon na wo jai se wo justify boni e wadi no eno aso aba bontre ntuo bi a watwa wo Kristosum bi da public bia no wa mo bi ahunu eno afi na ekro me nyo so fo bia me obi nim me kan say me yobofo me boa obi anim so boa ba ka pie wa no so wo boa ne janu mu dwa no na nyame ayi mi sei ni onhunu hwe na nso mu ka Nyankopon yi nwu nani mu ase e ma so mfa ho ni dabi ti onu Nyankopon no okay Micah chapter 3 verse 4 to 5 going no or see or can play say asofo no a eni adifo no a wo mu de din ehye nkon a onu Nyankopon no se on hye wo mu no Onyankopon nam Micah so e kan se wo nu Nyankopon kasankasa obema esum adu sa adifo no awiakete se wo ye bia esia fa osofo bi nim de no fa ye example na bia na wo de enso ono aboko de Japan ho ye ntrase nipa information na ekọ ono aboko de Japan ho no eye dendara ifiri obi nim nkrofo na anchen sanete there's nothing I fancy secret so we ye medwanko brebo dabi Jeremiah 17 verse 5 Nyankopon se wa dome de o de moto no yanko nipa so Samene asimesi ye na maka nya se me ma won kan kire obi a hwe wa ka kire wo men kan kire obi a nipa enim nya asem ketewa bebre na obi ampo nimu a Second Chronicles 16 verse 9 wo si Nyankopon de ni echini ekọ wiase ba bia
esa odne den ye ebedi aboa de nakoma etim ewo nanim tani Nyankopon asem te Messi honorable kan Japan de by nature ochiri nkonto ochiri nkwasi asem ade a wochikwa ne ade a wo yibi na wo se ba be ye ho se wo ye papa ti nyame betuma kwa ne so e de yakoro e de am guwani mu ase e de ya bere wase aso no kuro gukura na won hwere because won heda anya sofo saa onye obi nyame onye obi a onye nyame duma papa bi asa edi aso ni gukura onye hwere na sesa sha se foforo kura se afi na abesu nyame apedan kwa asu nyame wono kure mu de wa ye twam nyina ma ni ntwam na fi na be justify inclusion innocent person woman so for ama lotto number one mobile lotto number we ni one gutwa wait mama na so cement one bag e de chinchini sa ma de asa na ga sa we sa de we nyina nya pot soro na wie na o say distance hu we di gu nanim ase na ba fa ho di on fa ho ni Ezra chapter 20 verse 7 say Nyankopon ye mundi kwa na wa obebundi kwa no on fa ho totroto na ga sa on fa ho ni asasi sumpo no wa anyi waketua mpa fa hye otiri mu se akatua da hono da ankwa ama ba beji wa no me say obinim de na ba dan na 2 wa sakra wa adwene e bia wo de kra de be da yi CNN ana BBC nye na 2 sem kra nyame mfre no sem afre nyame afre me na mbie mani so hu hwe nyame sis nyame nkasa mu se Nyankopon din wo de du din sa yeso de a ene de wo ba be policy na asem we yetima so awusu nyina echi no still nka ba TV so bia na nka wusu na nka oti bisuo na wo pejansa na fa abone nto de wa nyina no we de bi o ka sa so wo kan ko wie se ase still o defend na ho da bi na me ka amasem enya ade bia na betimi acorrect enya ade bia na betimi acorrect ye wo kasa bi wo na wo ka na wa no fom mpa wo betimi sa de afaso aka asem foforo obi ehu so no afom da sa wo ka kumawu na akoyi mistake na nke bia wo be ka kuma se kola wanya ka pum no nko ade wutimi sa kai sa de mawu no to aso ebe fa ko ni nyina na ko o tre 11 ana o tre l na akoyi mistake e ko tre aya sa wo de aya ne be da na l no e simple ebe fa eno ansa wo de ba bia sign down na afaso akoye l etu bia na nka wo ye mistake e ko tre I but ene ne fa na o tre I now wo ye mistake ko tre s ya kire me hawa obeya ma s na yes I obi a be hu say why mistake this o twam me ka ko wie say enye mistake bia na betima correct mistake bi onu mu a o correct ya enye yie there was all ya na say wa surrender as simple as ABCD enti ena ha ni na den no Nyankopon na yesom no ade a wochiri eye fewdie na akufu ado mpo ye Ghana mampanyini mpo no wuntim fa ne din enkonkodi few emfa ho ni ti Nyankopon no ayesom no the same way eno no se ye mfa ne din entua na monwa abra wonim se enye na dwuma na woyo Ubo Nyankopon din a 2 Timothy 2 verse 19 no o se made obo Nyankopon din no entwe ne ho mfiri de entene ho edu wani monyam de na wo pese wo policy ama o mistake ebeye correct yate ase ye boy ge na no dam pass one de yate ase nchiremu na afa no bagiska o dem hono na no twa selfie na aba mu yate ase na nkoma na baba ko ni di nso a na wo no wo chere se me ma on mind bi no mo ka no
now de on chas na nhyehyɛ ono ɛno nso so nkyeremu bi kyeremu ɛno nso nkyeremu yɛ dɛ eti Nyankopɔn wotumi sɛ ɔfa obi bia so na bibi bia so ɛde ka obi anim na yɛyie mesi Biliam mpo Nyankopɔn de nafurum a donkey a wɔte ne so na wɔde kasa ne yi natan saa na ne yi nso ɛteɛ nti is about time wote hɔ na wo yɛ asɔre ba wo yɛ Kristo ne ukura Bible wo di bɔne bi wɔ sumase a wɔni na hɔ ne ma adwen sa kyerɛ bi ko obi ahu wɔ Nyankopɔn hu ebi ade de empie but na edi wanim edi wachi na de wo kɔ atemmu obi abɔkoro no 15 years yɛnkyee no obi abɔkoro no 20 years yɛnkyee no obi kɔ try one day ɛna yɛhyɛ ne tie obi kɔ try one day ɔdansawam no kora yɛ baako pɛ timedia message a issue bi aba lesson yɛ wɔ mu no fa wo de na memfa me de lesson adesuade bi yɛ wɔ mu no ɛwɔ sɛ wo fa wo de na memfa me de sɔfo bo Nyankopɔn din na Awurade se na me so te soro nka hwee na Osenkafo chapter 3 verse 1 say bibia wɔ ne bere ade bia wɔ ne time saa ne Nyankopɔn no bidwumadi bia tere bibia o ma time said the fifth akasa obo work up and never match at the time I never bo time be that one answer e be ye 3 the time abetwen say bo no be sha ase saa ne Nyankopɔn dwumadi tie nti ewialefo kora se eje da obeto bo etwa esuo fra no nye da no anen pafi besi wo na ge se bi obetima di bone ne but etri no na ehunsunsanso eda wanim obi nso nye osofo but the odi ewo sumase no enye izi the odi no sumase no bone ya obi di no sumase no enye izi awasa wodi sunya bibi na o repent say obi ahu yimpo a Nyankopɔn hu Mebusam 2027 or see 2026 27 no saa Nyankopɔn aka ona ye home aye kane a it is extra careful na menye extra careful obi nim pese o try a ema ne kofa se dia bani nyina no oni hu fu bia sa but oye de ne ara esi eye clear yanwini Nyankopɔn ni munyam enchen ye ho ye person ni munyam Yesu ka asem wo John chapter 7 verse 18 o se de opede osoma no ni munyam o na ye no kwafo ti se wo ni mugu ase na Nyankopɔn ni mbanyam a adumum papa chen se obepe wo ni mugu ase wo ni munyam ama Nyankopɔn ni mugu ase ti Romans 2:24 se munti o se Nyankopɔn din wa manama mu enti wo nti yen se Nyankopɔn din obi akura hunyi kura mpo a gɛ na wo hye suma sen de gɛ na nko ahu sɛ wonya papa nti wo gina pulpit na wo priti na oba na na kyempa no so ti aso dem no wo tie wa enti ya busa ho sɛ adwene bɛ pa na ba oba na tirim wo ya yuntuni na wo pema na wo todum wa asole na wo no oba bi wa aso dem wa etwempa na aya busa ho sɛ abra wo gina dom ani mu todum no adwene bɛ na sɛ nipa no enya wo ho je se wan sa kyera sɛ de Luke 13 no ya we kan sɛ ye Herod akum nkrofo bi de ayi abo na fode ena dan bi nso abu akum nkrofo a ya we ka kyerɛ Yesu no Yesu busa asuafo ne sɛ mo kan sɛ saa Galileafo na mu hu saa amane no wo mu nyina ye ne bonyefo esi enipa wo wiase nyina ana Galilea nyina wo se ente saa na mese mu sɛ mo ansa kyerɛ madwena mo nso be yera saa miso obi nim de yeyi o ma yeyi no na tu ebia adwensa kyerɛ bia ma ebia wo de kwa de be ko BBC ana CNN ye extra careful na sɛ de Nyankopɔn efa Nebukadnezar so e de twi Israel fo aso
saa no tin fo obia so no e di dealing with obia Nyankopon no epe saa na otie ti Nebukadnezar ko dan aboa 7 years na oti Nyankopon alive ase tu ka Daniel 4:34 go yina osi Nyankopon no enipa ewo ewiase omu hwe it information na ewo onabo kan Japan nchen e de fa obi nim ho no abeye dene SSA impu yama osofo bi nim kwan se ompriti onabo kan Japan ade asa na be kan kire no anase impu enya asori ne atum ene ye asori ya ede pa asodan na ye wakafa obi ango hyiamu a ubetime gya pocket nim na nzembe na abeka I'm say a lesson for you. Obinim ene obi biara as gidini. Ye ni ade e secret. Ye ni ade e secret bi eni ho. Because ade bi ahinta e be daddy. Na de obinim first case nye 5 years. Ene nso pie. Into de na 2 years a menka so e secret to e bibia no we secret. Ini para time na ode beka na inyan so ye. Ene bi nipa no a ono ni mu secret no so no oni no nyanya problem na wa gbe yo se jamem se wo de oni secret bia na de se ono bo kere ayi kene Japan nam hoyi ana o meka obi ni masem no se no oni obi ni secret da ba no nka no ti wo ba nti na oni se oni obi anim ni secret bia do odi bone no so na asem kan ti se ono bo kene Japan anche wo mpa Nyankopon so unsuru no but no one care afeya or the information bi gugu abonten no afedia or try say obe defending the dignity obe man animu onenanimu nyam ne hia no nya urade di mumani mu nyam sanete itibi bibia no usua ade firim mesua de afurum na aboa me no mienu nyina ona buka na Japan de obetima nyambetim na ye ayi tubi keke e de yakoro obinim ayi ne nsema gu abontene e de afaso agu na nimu ase se de oka na Malaki 2:7 go yin no so obema asofo no bi anim agu ase se de omum gu na nimu ase no so mo nsemo nimu agu ase Nyankopon kasa kwan wo fa so be ndie bebrebe we can 1 Kings 22 a ebra na du say Ahab ebewu no na ebra du so Nyankopon ku no enam ne bone a odinti but ekwan ewu no be fa so aba no eye ne say ase wo ko ama Nyankopon ade na Ramot Gilead eye Israel for dia because eye ne Nyankopon dia maye ni atna hokum na enkofu ya bagye free ensem ti mumyen konkoje ya mpase Nyankopon de kan so bagye manamana japade de ma Israel for basa ekon we nko Ahab ekoko no de ekon Nyankopon de plan se odi bekum Ahab ti Joseph ka kire ne se ansa na mo bekokon no buse Nyankopon edi fo ho no made no Opon se odi boni nyina osumase ne nyina echi no otima ye bold afre edifo se menko anamenyai wa bra Ahab enim se wote boni mu na buse Nyankopon ho no made ya onfiu adentra 1 Samuel 28 the first king of Israel ebito no abra opu Nyankopon asem no obekokon obuse Nyankopon asem Nyankopon fi no nti edifo 400 nso a omu nyina hye nkom se obedi nkunim no eye edifo a omaye omadwene se omafu hia wo mu omani monyam hia wo mu eti Nyankopon ni monyam nti always ye be kan nsem e de a kire wo hene because Nyankopon ka kire wo se Ahab bedi nkunim mpa wo sta odifo ni bo so hunu se da bi Ahab egu so esom bosom na Nyankopon so no onyina obonefo achi da o Israel mu but ye ko hye nkom a ohene ni bagye but Mikaya de na ehyenitirimu se enye wo hene ni gye ne hia no nemu Nyankopon ni gye ne hia no to wo de Nyankopon beka no ena meka nti Mikaya no ayebo na adwene pose onane
asem bi ani eti obi a oben wo a udi bone no wo ye oduodum de wa na wo kro no ona ye wo tamfo kese pa a wo mpa nkoso ba sa nipa no ahia beka se on ne pe wasem so ne mpo wasem ti obi ni we na asafo nketua no kakra wo mbedi enti udi se odin se hunu pa so ne ye ta na chi ne kan nsem gu itirim ti wono animu no kura no wono no se e wo so besu kura pa Nyankopon chewum pa ni asa ahye kutupa na akoma na prim sa no mo de ye ohini Sidikia nti ye extra careful na menye careful Nyankopon akwan adoso Nyankopon yensi na twetwe Galatians 6:7 de kan ye ni ne rough ose de oni pa uguo no se de udu abura na ube otwa aburo no de udua no eno ana abetwa ndu be kan Genesis chapter 4 no a Cain Hebel ye Cain abrabontina Nyankopon agin forgetting na forebo no Hebel abrabontina Nyankopon ende so na forebo no na Cain bu afu e da se na yabo kan ose woye ni yi a nko ani mu nte ana e ya simbusa ose woye ni yi a question abo bisa no Cain no so woye ni yi a nko ani mu nte eye na udutu nkrofo bifu ewo sumase na wo show mu nkran o manyame asem ben wo bi di boni na wo boapa boa no se de be ya boni be jae e na kakere japo be yi no TV no so a wo ye show sen ka ba be de nan se nya no kore but ankwa amwa wonti enya no kore because ankwa amwa die enya no kore ya chi ase enya no kore na de enya no kore no so e ana ni nyina enya no kore politicians ebubo no was a Photoshop anya Photoshop so a voice na editing Nyankopon yi ne rough police mu krampo wonye police na akose police atare se wo be police aduma a kodi abuzi fofewa won fa ho ni sa na tie enti wo ye Nyankopon aduma ni se wo be Nyankopon aduma fa hye wutiri mu se Nyankopon no na aduma ne ho hia no ono ni munyam ho hia no Philippians 4:20 was ye ne Nyankopon ne yemfa ni munyam emma no daadaa nti ono na ni munyam no ehia papa sa wo be ya ade ya ede efi ebeka ono Nyankopon no a pa chaw wa beso wa obusu ono Nyankopon betima me yagu ani mu ase bise ono abokene ja ho betima fa ne se won de yes won wanya beef no yi secret ba Nyankopon so ne ebe onam so egu ani mu ase because of the why ama na gu Nyankopon adwuma ani mu ase ama enkrofo bia omunso Nyankopon no mu tiwi ase mpo no enya fewdie edi Nyankopon ho few all because of sankrofo nti obinim de na aba wo de ba da bai unim information sekura kan Japan ebi ofro binim so a na oba foforo bi so ti ma wa kwan nye yie ade bi e wosum bia no ebeda di wo han mu se de Luke 12:2 ne kan no ene e ma de wo esum mu no ma nya papa na epia ahye woni monyam ma de wo esum mu no ma nya tene na epia bontena ahye woni monyam enipa pa ni munyam ba de wo pa ni munyam na nkasa no kokoa mu so de na oya ade a enhye ni munyam ndi wo pese wasem pia ebehye wo ni munyam no ma de kokoa mu no enye tene epia ahye wo ni munyam kasa na enche bebere yes small kobobi na me nyina bebedi yes lesson be na wo fa afrim anye bia akra na wiase nyina ehunu se obiase nyina ehunu se de issue ni sitie wiase nyina ehunu obinim se oyo osofo ema urade so onye sofo ema urade se nyame adwuma no wo yo no woten no nokuremu se onye ten no nokuremu no bibia aye clear if we say Matthew 7:15 Yesu kan say monhwe mo ho ye wo adifo atrofo no ho Yesu kan say na o mean it na wonam enwanten nwuma mu na eba mo nche but ne mu de wo ye pataku but also by their fruit you shall know them. Ntini nyuma na adbehu. Ti nyuma ni bi hor ma aye clear. Aye clear. Woni na ho.
na me na ho yenu bi se die bibi se ba you take lesson efurum na ama ye hu se Nyankopon asem ye nokore ungu ne mu ase emfa ho ni ana so onso ntena se nye din hwe wo sa da bi but osenkafo tore na ose bibia wo ne bre ti Nyankopon wo bre ya wo take action wo time nduru ya beka se Nyankopon yi ne ama ho yi ne wo time ene nduru ye na ada wo time beduru no wo beka Isaiah 33 verse 1 na ose due osefo a wo de yense wo ofatwafo a wo de yenfa wo ntwae na se wonya wie oseye no a obese wo nso na se wonya wie ofatwa no nso a edu betwa ti muoni na ho ni nyina yin na ho me de biteka me fafiri mu ne se fa ne se wona aye obinim time na obinim eye bonni wo sumase no na onim se information kuta obi sa na fa so otim se information wo secret bia kura nkuro obi kura na Nyankopon de kuta no ya Edisem chapter 20 verse 12 so be bie book mu na wana masem watwe no nwoma nim no ebebu enipa eye awufuo na tense de wo nyuma de bade ete the most important thing today bia me ka say so we common sense ni timbo share chi na ye Yesu bie ni ho Nyankopon bie ni ho ada wo be wie no abekunu say wada wo no na abekunu sampa wadi wo kra nkasa abro ebeye better say ubedi Yesu wadi ni wonante na kwam aye papa rather than say ubewu wie no abeji atum say oho wa ba wa anye papa ma woni na ho meni na ho me kan say ne yen nche bebere issue na no